Ame enna wase se wajebre na wo hwe Omene Bour TV. No kwasem ne se asetena ne abrabom no ye hyew bo se ye bema sede ebradafo meche kwabena ene abena wonsu ene omoban no sede esitie. Ye beka kala omo hye o masetena ne omabrabom a sede esi bo wo mo. Sanso ena abium brada ni bia no one ne nante ne dwadie mu so etesei. Na ware mu asetena ene ne su nso etesei. Ebi nso ne kradua ana afei ne nso nhyade nso etesei. Brada ni bia no ne so nhyade ne eye ensuo. On se me de ensuo ato screen so ama wo hu sede e brada ni ne nso nhyade no esi etie. Ana asetena ne abrabom no hu se brada ni wone ne nante a esu a obeda na di ebi ana mbeka ho asem ade a kyerewi. Dedi kan brada ni ekuta akoma. Anu nti manya ade ma ne bu emfu. Wo yire ede abra de bia da utimu se asetena ne abrabom no omo pekra twen pa eti woni ne nante a enya de emma nakoma ne emma na wo beka se abra opabufuo dabi omakoma eben omo pa enu ti se woni abra nante a hwe sede ne su ene de ban se atie sanso na kwabena so eye ne nkontwen e ka ne nkontwi a bema hu se umiamia ne to ne yire to anasa obobɔ no ne di sebe agobɔne a Rani be bro pa to kwabra bo se wa honhunu sei sana omusu eno moban etie ebion omusu no esanse wo mo emra ne ye ohodenfo nti omo mre adwuma opa adwuma papa kwa brada ni kwabra ne abra bia no tum se omre adwuma yo o ya bna o twitwi o pepa wo pra wo siesie toto niema ama hu sede ne su ene ne ban no etie ekokama na ebion asetena mu no ohwe sede abra woni ne nante kwabra woni ni tu anamo a ni bibia ko yi jaso opententem omu chiri emoto okra bibia no oka ya wodwene wa no oyo na de ba ko enye o mu sunu se omu pentotontoto broni beka impulse buying ohun we obeto enu ti se woni ne nante a ya no wadaada ne sunu ene ne ban ne sede obetimi nante asomdwie enigye ene kamamu na abrade kwasem ne se ope agura woni ni di no wodam a na ni betimi agebro ni beka they love romance na obono na oboni nkomo na afi ordinity to so na omiemia no te se ye na dia ebema na ni age ewodam na abena woni nipa ye fe no kwaku enante a enigye ewom papa kwaku eya nsoroma sanso na abena ye nsuo omaseta no mabra bomu no utumu se niema bi wo ha se abena akoma ne ba kwaku anu ode to ne boase krokro ba pa ma abena ni timeji sanso na kwabena nso wonne akua nante a anigye no etimi wie peye ebi onso no abena no ene kwabena no eye nsuo na ohia yawadani ya ehia kwabena niema ewo masetrem niema timi kokama hyesa ne ma no anso sanso ena abena so ehia yawa omasetrem niema timi anigye timi ba kama pa nanso se kwabena ko hia akosia anase abena ekokohia eye akosia we bufu a we ntimi nkrokro no yonko we so akoma ba we so ntimi nkrokro no yonko ti ya hwesa ne ma no eyi de waware na wona ne tie de mese o menkogya no momoden hu se ba ako akoma ne ba wona ne nante a ma akoma ne mrafom esanse broni beka two masters can never stay in one roof ewura no mienu entimi ntra edan ba ako enti adenti ana odofo akoma ba umma fom na nentena anigye ne anika emu na bibia enko kama eba sede de a abena ne kwabena omu pesede nenso se wo hye na bufo pia wontimi nsere sede da mesere chew na wonso so gebre anigye video no ho no mese wadaroma woni nante anigye kala omo hya ematrima nkwansem ne bi ene ma hye no kwabena ene abena wo hye ade kokko eboa na pa sanso na ade tuntum so de eboa na pa enti wo hwe matade a wotumi se ma hye tuntum ene kokko afra na kire se kwabena ene abena se wuta ekọ ayie ewo okrada eye brada bibia ye from esanse wuta enya achade empo wote ho na wa shatare kokko ewo store no anase tuntum a eye Ghana pe anase
akamma mu pɛ na ɔhyɛ tuntum a yebusa asa da papa wu ana se ɔhyɛ kokɔ ase ade de na asi nanso wobɛkɔ obi ma so kokɔ ne tuntum ɛnyɛ hwee bɛsrɛ yɛbɛkyerɛ colors mu asunsanso nanso color kwabena ne abena hyɛ ɛma triman kwansɛm ɔmasetra no mabrabo mu no ɛyɛ red, black and pink nanso de ɔmo hyɛ ɛmmoa ɔmo kraa ɛyɛ yellow and white wo krada wo yɛ kwabena ne abena menta nhyɛ akokɔ saade me kyɛ yellow anase ade fufuo white ɛsan sɛ ɛyɛ unlucky color ɛde ma wo ɛwɔ wo kra ɛda ɛnumu afei asetenam sɛ woni obi nante business emu a ɛyɛ abɔmɔden na pɛ nneɛma ebetimi aboa ma bibia akɔ kama yawadafo wani so ade hunu bebree nanso ɔmo ade bi wɔ ɔmo ho a ɔmo hyia kwabena ɛne abena sɛ ɔmo yɛ business pa ɔmo de so ade hunu no etimi kɔ kama kama papa enu ti hyɛ saa nneɛma no ɛnso yɛbɛkɔ next episode ne akɔ ɔmo adwuma yɛn ko a ho asɛm yɛbɛsa akɔ abrabom ne sunsum mu nneɛma ebetimi aboa ma memfa nkɔ ɛbrada ɛyɛ kwabena ɛne abena ɔmo kra dua na yɛn kɔ yɛtwe ɛho nkɔmɔ kakra na ansa na no ma mentwa me homra na me ba wadaroma yɛbɛkɔ kwabena ɛne abena ɔmo kra dua no ho eti twɛn stay tuned me bɛsia mehyɛ wo bɔ ɛsan sɛ meka kyerɛ wo sɛ ɛbenadafo ɔmo kra dua mede ɛba bɛkyerɛ wo ampa mabɔ awura afoi na ne gyesɛm sɛ abure yi anyini from adwan na ɛnyɛ nwanwa sɛ benadafo ɛtaa bɛgu aseɛ ensuo na ɔmo kra dua no ɛyɛ aburo ayuo ɛne atokoɔ na ohwɛ sɛdeɛ aburo yi aseɛ yi from na adwan kama na wotimi nya banku akpele na koko ene anuane aka etimi die no woyɛ abena woyɛ kwabena sansuo me de bottle water ena ya na metai ede eba ho woyɛ abena fa begu asie se odoma kuma twedi ampo nyankopɔn se wo kra dua no wode ensuo egu asie no nyankopɔn emma wo wasetena ene wabrabo no enya from toda krompo a bre ho ase emma abode na ebra fam obetimi abontwere se de meba beye ere a kyerɛw no bontwere maba efu emu ha na megu asensu awurade meyɛ kwabena meyɛ abena se nyankopɔn se ebrei eye from yi mama brabo ne nipa bia me ne be hia wa brabo mu no enye from na menya ne so mfaso ye die ne nkan nkɔ obi wo a obeka se wei eye abosomsom nanso dabi nyame ne bo ebro eti twedi ampo nyankopɔn de ebro edi adom yɛn na yɛ abɔdeɛ no meso yɛn na ɛsɛ abɔdeɛ som yɛn ɛnyɛ yɛn na ɛsɛ ekosom abɔdeɛ eti yɛn som abɔdeɛ nanso yɛ ginhyira ɛde firi abɔdeɛ hɔ eti ubɔ mpa ewie sɛ nyankopɔn na de egu asesi a no pagya wo mu kakra na afei wakɔ brada bia fansuo egu ebro ayuo atokoɔ anaasɛ abɔdeɛ bia ne kra bia ɛyɛ brada ɛyɛ ebro ayuo ane atokoɔ wotumu se ni nyina akɔ yɛsɛ ensensan no enti wodi gu ase sa wonya wo nhira na odomankwa twedi ampo nyankopɔn enso ede de nhira no ama nipa bia ne be hia bia nse wanya ne nkyɛn adom a meso ya na ɛya fanso gu ase se na bibia enya from bidin ede elder ot Emmanuel from Omene Bour nana channel yi so no ene pampi ene yede ebrewo drop comment na share video no efama me na yeto pete na obi bia ode kwabena ene abena so enya so emfaso ebesa hia bio ni aka niam pi afa abena ne kwabena ho nyame onhyaw so wache bre na wahwe video yi shalom peace be with you bye bye.